Meti so mpaye me ya kwankyerɛ sane nyinaa na Awurade ahu. Ɛno ara na Yesu ayɛ. Meti so mu ya kwankyerɛ mpaye. Ɔdɔfoɔ mama ka kyerɛ ni obi nim a obi kyerɛ. Ɛda fam bɔkɔɔ ɛnkɔmɔdie kakra bi yɛ ba bɛdi. Meti so mu mpaye na me ya kwankyerɛ ɛno ara so na Awurade ayɛ no. Yay! Nananom ahemfo. Abusia mpanimfoɔ adɔfoɔ mo a mo subscribe na mo share me da mo se twedi ampo Nyankopɔn nkɔ so a na mo ban ɔdɔfoɔ bi a wo life no ɛwɔ mo a obeti mo afrɛ bi ɔpɛ sɛ wo ka bi ya ma wo kwan mo waka ɛna wo nua ba mama ka kyerɛ ni de masɛm a me bɛka nyina na nnwonto yi ya de me hwehwɛ no ɛno ani Yesu ayɛ no ɛde a no so wo hwehwɛ bibia ne ho Awurade timi nyɛ na me yɛ de a na wasɛm kyia adɔfoɔ nyinaa na nso sɛbe prɛdiasa ɛyɛ wɔsage force ade ayɛ adwuma mpɛdu na na kɔsi asi agye aboɔ ba ye dɔma hene na na wokɔ so ɔhene nyansafo ɛda se nti baabi na na ɛda busia nyinaa se yɛ mehwehwɛ na ne Yesu ayɛ yɛ no so wɔhwehwɛ bibia ne ho Awurade ntimo nyɛ ɛno ana Awurade bɛyɛ ama wo deɛ wɔpɛ no Awurade bɛyɛ ama wo deɛ wɔbisa yi bibia ne ho Yesu ntimo nyɛ wate tena so mu no adeɛ bɔ mpaeɛ na yɛ akɔnkyerɛ ne nyinaa na Awurade nim onim ne nyinaa enti na deɛ no wɔbɛka na deɛ no wɔbɛtie tie deɛ meba bɛka yi na ewiase ɔko deɛ ɛyɛ Awurade ko ɛko ne maame agye bi agye ya agye yankudi ɔko no deɛ yɛhwehwɛ na Awurade ayɛ no deɛ yɛhwehwɛ na Awurade ayɛ no nti agye yankudi ma yankudi ɔyɛ ɔbaatan wate wakyerɛ baatanyɛ na bia me wasɛm bia ya meka na me papa no nkramofo maame no nkramofo ba besuo ala no me wakoma pa ne adwempa bi me wɔ nokoraka bi wɔ bemu ɛnyɛ 2x4 nkramofo sɛ de 2x4 kristofo na yɛka no ya maame no nkramofo a na de bɛ mo mabɔ fam a besuo ala no me wakoma pa nokora yɛ baako pɛ anɔpɛ na ɛkono mu yɛ dene ɛbɛdra nwumena so na ayɛ bɔkɔɔ ɛnyɛ apɔnkye ntɔkwa ɛkɔ soro dwen ɔwɔ sɛ ɛmmoa na sɛ no ɛmmoa mmiɛnsa bi ho asɛ ne so rebɛka ɛmmoa mmiɛnsa bi abrante na bɛfrɛ no ho ahin no ɛde na ahyɛ no kyeame bi na ɔgyina akyire hɔ no ahene nyansafo bi bɛɛda dwene bɛpɛ abramo papa bi ama abusua a bɛda no ama kuro ama ɔman no na nkwasiafoɔ bi a bɛde bɛagye bi adi afiri amanfoɔ hɔ no tena se sɛ ni da so hɔ madua wo pa yɛtwa no so kura bɛsa na afefɛ wo de tie nu na di kan bi na no ane yɛ megye ɛno ane Yesu ayɛ meda se me nua dɔfoɔ dwuma de edin ane obi nim a obi kyerɛ enti nnɛ yɛ maame ma akyerɛ yɛn nsɛm bi mɛfrɛ ma amamma asɛm yi watie kakra akɔkyerɛ ne me yɛ nyina sa na Awurade ate ɛno ane Yesu ayɛ no deɛ no wɔyɛ ɛno ane me bisa wo no deɛ no so wɔyɛ me nua dɔfoɔ a wɔla yi so no ɛbɛduru baabi wobɛtimi aba so ɛyɛ obi nim a obi kyerɛ wadwene deɛ ɔpɛ sɛ wo ka deɛ ɔpɛ sɛ wo bisa bia no ɛkwan da hɔ telephone number na 01521400810 ɛyɛ obi nim a obi kyerɛ ɛnɛ me ba ma ne say boza hey this is of a preman for ma ɛnɛ me mama boza ɛnɛ baby bia domafo eye me mo bia boza me nuanom ɛniɛma no deɛ sɛ deɛ da bia nka bebre na atwa gu na momma yɛnhwɛ de o IGP owura dampare eti wo Ghana na sɛ watu kwan shatawale ye me nko amboy pa shatawale IGP sɛ wotinchi shatawale wɔ social media so dia na tinchi medical dia eti abɛma yi a wogina asante ahemfie apagya matwa dia no benja no nkwayi wɔsage force a de adwuma baditi
Sabe previous asa akonwa na nate so no be born do ma abena da dwam titumi bi akonim abrantie de benja no nko yi na nati osage fo se ade ya de mamadu na na ahimie sabe da bi anka ya mfa nto famu ya di gina nchane a na ye judge sabe MP2 by 4 kra bet Ghana be wo body guys na na ahimie ni manka judge no nko te Ghana se Ghana aba be ma na ye de se body guide ama na a guide no owura IGP dampale enkrofobia kan se bi fa ho hwe no ama na anya no kure na wo ye social media de se fan o ba sa nipa be hu eduma no ye ajadu wo abema we da so ne nam ho amanfo ye interviews a all kasa IGP dampare owura Canada Japan kan sem bi ana wunnim nipa oku ya papa ya na oye MP papa enti se nsem bi wo ho ne so obi kafa wo ho saa ne se abema ya ogina sante ahemfie manhia bu nkotodwe se wo 2472 ono de on twetire nti no on ma ne saa kwan no enti saa abema we awasa wo frɛ no bi sa de tire no dodo de atwa okope wo sage for se ade ya adwuma badu enya me donko te se me enya me ame afaso obi ani supo ma Ghana aban wo sage for se ade ya adwuma badu wo ye judge ahimi yesu ato no enti judge say ya Ghana judge bi ya sa bi obi kura gina botre ka say be makwa be kwa yimiti a enka owura agi bi nga ngwache no shatawale onu akura na de oye uti nche ne dia owura dampare hey wada owura dampare wada dampare wada enye social media police no wo be di o se wo biti mu gina medical fani tuo se oye na de na uti nkwache ne dia akwa na ahye na ogina hemfie ho asebe ayetro safe nkwan ayedi ohu amana di ba kire ni nyansa na amfa sa nyansa no odi jimi na na mabontene no e de akwadi nkwasase wi no sa ba ma no wo ye ne den eno ne da bia ho ase bia nkase asem ne de betu de obepia wa mo wako na de obegina wachi won wa ba ma ye fe ne se ho ahini ba ma na basa wo hwe ba ma wo ahihwe me ba basi ahwe mabako no me wo chekra me kwa abram bere mabako no wapasasa anoma dodom wahi wapasasa anoma dodom wodi e kire say follow up ho ade ba bia ho de oko wusu bempa ho sofo wusu bempa oko maame agrada ho wodi namma beso na sade ya wutu wani tekura de si ababa we ya no wo kantanka hoyi kire say nsem bia wobetena ase no woka wugina kire nti sa wo nya be ma wo wo so that social media so sa wo ya champion no nti sa wo ho ehi wonya be ma wo ho awo wodi awugina kire wo yonko oba de ono so amfa adira nya aduma na pagya na de pagya blog wo sa de wo no de benja no aba na sabe doma hinkurokuro na da ho no emu bodamfo kura no ye begya wo mo watwani ti akọ ana betima awura makotwa bi ti saa abema yakuni pa se police panyino frɛ no wo so owura dampare wo frɛ saa brantie etire dodo de ayi pen no wo so de nyina brew hey abema abɛfrɛ se ho ahi saa yigwe amokwa usuba ne nyefe wugina hɔ afɔna ma wo basa de wo basa ye wo nsakura ne ntuma fira kura nyefe wugina hɔ achi obi ba bɛma gina hɔ wono so anim nyansa nti ba frɛ ne se wo mɛyɛ saa gimi se na mo abusua ma ne nti sebe mpraduasa kodoma hinkuru kohwe na ne se banafo bɛyɛ doma de hye wo ho ye de abanafo abegu doma abegu wiase nyina bedu doma ahimfi abamu agu sebe ye papa no mosifo bedu asante ahimfi abamu agu no na nka wo kra de sanka adwuma bedu na ni di anka adwuma bedu ba no ne na no ne de hye no na woni se abro fa afọ adwene nyina ye pro ye de ye do ye nuanom ye de ye busia ye do bia ye nyiyim sade asam enti wo begina ho se be ma wo kwane a eno ne ma obeka kire wo de wo ntie mama ka kire ma se yanku de wo ntie ma obeka saka kra bia mo watie ma no kasa no na shi na tambayanka
menene zaka ka nuna da gidan kai ka zo ka saya ka ce yaro pepe a baka hanya ka je ka yi fara ka cire kan wani baka cire kan wani ka zo ba ka manton da kake bi bayan mutane da baka da komai ka yi tunanin abinda yaranka za su samu wata rana masiyacin yaro me wari duba amatanka kaman ka san safiyo wata cikin amatanka kake sai wote yamma da sai safiyo wato jina ya sada da fiyo wata yi sada mutum ka duba fuskar ka kaman tunkusa ka duba fuskar ka da dreadlock me wari kaman kwado ba komi ma fire abin da saura muku kenan ku sa mutane kunya yaran zango ku sa mutane kunya kai da ka zama yaro fefe gidan wani sarki ne ka gan ma fire region da suka yi shi yankin suka yi gini na yankin ma da on kwasi da ma ho bo da gwabantin on kwasi sa zango yayi tauda zongo so so gata garin shi na da aske ya ma ba komi in ka kai garin doma aka yi kiran sallah ba ka shiga wajen ka yi sallah ba ala wudu doma doma su yo no ba sabi da ya sallah emu sai ube jina ho aye ahifo ube jina una ube chire sana asenti hini tie ko shawu ukromfo sa asenti hini doma krom nya krom papa zongo no ofri zongo ni ko sha fie wo zongo doma omo wo masalachi wo udo ho no awuye no jida no yam ye do tam salla ube sansu wo doma ube salla wo ma utu ma tu sada wa hu doma ọmọ asasi no nyina ayẹ ni ọmọ ni ridi kọ kyerẹ mi bẹẹbi a n'ọdi ridi a ọhini a ne fie ne kurom ayẹ ni titẹ dọm ahọ wọbẹgyina hɔ akasa ayẹ dọm ahini wayɛ moto mu ti sɛ wapaki sachet ice water mu efifire nko a wakɔ pɔmpi wo mu woyɛ nyina wona wobɛyɛ dɔm ahini ma yankudi woyɛ n'ɔgyina ne ɛyɛ ma ɛyɛ akyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbaata yampa me nuanom Ghanafoɔ ɛnneɛma wɔ yɛ anti na yɛpɛ sɛ yɛhu wiase nipa bia yɛkasa adwene ni baakofoɔ ti mu yɛ maame yɛ kyerɛ sɛ wɔyɛ ɔbaatan ɛna wɔte wiase amammerɛ ɛne amanneɛ so ase yɛ maame nsɛm a wɔka no ara yɛ nua no ahyi ɔnkɔ siremsiremfoɔ wɔ bamammerɛ ɔnkɔ pɛ no ɔno so ɔmɛgyina abɔntere sɛdeɛ dɔmaahene gyina abɔntere kae no nso ɔmɛka siremfoɔ deɛ ɛsirem adwuma wɔ hɔ zongo so bɔɔla wɔ hɔ ewiase fi nyina sabi onyam na meka maame de ma agea de onko zongo efi egu ho ball egu ho onko ye sa adwuma no apagya na beti sɛ de odi nsuo seche rubber hyehyɛ no motum no ɛyɛ no kreso ade a ye nua ye wuti hu sɛ nyansa nim ɛyɛ hɔ na sa ho ahi ya wogina hɔ yi ɔno ne yi sika bi fia bi o social media sika na enya ne bi na ɔde kakra bi ma abrante ya sebe odi ya ade a hi ya ma ni bɛka gye sɛ hi adwene bi anim nyansa nim na ɔyɛ no na sa ho ahi ne sa kyea me bi na ogina kyire hɔ na ɔno nani nsa de ba bɔ adepo ada no mu de munya mema wɔ ho mu de munya mema sa mu de munya mema fe de mo pɛ mema ne ba du ni sa metro beto ahode na metro aboto ahode ne no ma fo nkra na hu se be dia osage fo se ade adma badu achi no onkɔbɔ okro no nkodi awu onya hene sisifo na obi aye ne sodom na akɔpɛ metro man ama na abɔ no ho ban otumfo mfa metro man so ɔmo no ho ban enti no osagefo kwankora di n'achi no ɔyɛ adwuma ɔne nkora ne mpanyini nyina nipa na ɔne bɛtena na ahemfo bebree ka ne ho sɛbe ɔnupo a wɔte akonwa kɛseɛ so no ɔde ne sɔ titi na ahemfo de bɛmfa bɛnsa titi abɛma abɛfrɛ ɔsɛ ho ahin onyame no bɛdi ne Ghana woyɛ mammɔfoɔ woyɛ udini na ɛyɛ nya sɛ wakɔfo obi ba akɔto amane ewe mu IGP ɛwɔ sɛ wo frɛ ho ahin ɔne saa akoa na ofra ntomofufuo gina akyire hɔ no ɔne saa brantie owura IGP wadwuma no bi ɔyɛ atosini saa bɛma a wɔeti hɔ aka asɛm wei bɛyɛ nansa ne 3 days ni ama amanfo bɛfrɛ no ɛyɛ ne interview so de a ɛne no owura IGP adwuma no bi aka mu sɛ obi tingira social media so atwituo ro no ade ɔyɛ ne video na wotimo frɛ no ɔsɔfo bi hyɛ nkɔm ama wotimo frɛ no de a na wo brane mu abu nkotodwe asante ahemfie sɛ wɔhene ma no kwan ti sɛ ɔhene ne ma no kwan a ne tɛ sɛ nkɔbɛkɔ akɔfatire ne de aba wo owura dampare wadwuma ne bi aka mu ɛno ne ma ɔka na obi ansuro no ne nka ɔyɛ bɛrima na ɔmo nwura dɔma ɔtisia wodi ɔpɛkora wɔn kama bi amu so ɔno na aba no na ado ɔyɛ bɛrima
no kote da na hweda so a na kote ya no kra we metro no aka se de aka be ise kitu bi tia wo anje ka akotwetire no na fe nka ode ya ba asante ahemfie ne be hu se yes wo be ma amanfo mamunsu ya nyansa wo na mo mamo maame nom ene mo papa nom bere kwa obatan bi tene ba bia ne ba akoka ode ya beka no asema ye nua ba mai ene ho ahia piapia na wodi no wo wo se o ye video na fa gina nkyene nipa boni wudi ni mamofo sa ba ma no mo hwe nsam dia ba ma ekukuru ye de to osofo reverend obofo so ensem ahodo okeka ye afedi owi a ofiri ha esofo ye owusu bempa owi ye no ne agrada se sa nipa mamofo we mamofo sa abrante we no akofo obi bade na okoto amane emu wono so de opa di nti utu esuku kura nse wa nkobi education ene ne ma oka no woni education osage force ya de ya di mambedu ote akonwa kase so oye judge na sa woni education wan pebra bi ammo na wa wodi amanfo se de be to gold wurama wati mo kwose wokobo be ho ba se wokobo bapo a wo wa fe no wate e ba fie betwatire a na nka woni de na nka wo be ya de panka sa bra sante man obo se pa yese nka wo firi wura na nka se okodoma ahemfie ho state no kwatwatwatire no eno nka ade ba no otumfo abakonwa amam nti be ma de be ma nsinsuo mansa na aham nka wasa no kwatwatire no oba no de aba enie me ne me ngowuram afa ni be mama ba abuwa wo ka se metro ya hodene metro obeto ahodene na wo yakura do ban kuro wonte ho asem wahu wonte do ma asem wahu ani tiri ma me no kana ma mmeda de ewo ho ene niyama abakosem so wo ho bi anya ohio na wonka ye wo mema bi ni wodoma ene wo metro no be ye ose David ni Goliath bi bebo wasum ama wane no ho obi bebo wasum se ama wane no ho Kaakyire se nya metro yonko ne ahodene wati wa ma ho ahia kokukuru o maame na o papa ahyew ama wanyi na duso obepebra bi abo enka wati ma hwa abusua wugina ho minister fo na saa bere betete nkonwa so wo nkran ho no parliament wo no di ga ya bi anka wo de wo mpɛ wahu ite so de ofiri zongo unfira onya de hie nti wo de wo ya papa enye yie here hie nyansa wati nash hie nyansa no wanti wo sa de wo ya wo ye no ba bi a wo da what ni su eye jimi mu jimi no ye no jimi emu jimi ade pa no ye no odofo wo nua ba mama Kaakyire nie ye dwumade ne ye obi nim a obi kire ensem bebre na etwagu na sa asem na etwagu no ne ye tenase ya ne ye bisase enti nipa bi ne sebe mpraduasa ade ya befe ne se nyansa adwene da kire ne nyansa ne ntimi nya adwuma sa na asesen sa wo bi bad be ma ate se wo maame awo wo da busuam na wo de ye wo asem asi asankase ente sasi waba ama wo bi enye sebe mpraduasa wo tumfo se etu na mbo di na mbo mu ase wote akonwa kese so na afre wo wote ni wura nka ase wo be kasa na afre wo no waba ne nka ase wo be kasa wo tumfo esoma ma be fre wo no waba we de we wa ne so ayi e de say wura nkokra no nti ni ye no waba nti ka wo ba no ne wa wote hu se de niam bia nkoye wo ba wa na de na nti ye no eni action mind abati matcho na nka wo de aba na asisi anyansa wate wujina ho ya be ma ketekete wunyini ye wujina ho ya be ma ketekete wona ho ahini mienu nyina na wono jina Ghana ho na social media so okasa te sede sebe mpradia sabade afna hene se mama ne so ya hemfie okasa te sede bade afna ahye ne se mama ne sai na obo ne ho nsabrane eni ama ayakoso we na motete Ghana ho na mode ya agorosem no ensam pa nipa ka de wura nipa sum sei no ya mumpe bi na muntie mumpe bi enno na asem ya maame yo ka kye so no so yesirem ni ofiri no ofo ho na ofofo se be ho ba mamere na ofukuro no bi so no kwa wura ahemfi a wuntimi mfa wonsa nifa kra nche ahene je so do sa benku na ofukuro no bi na uduru ba bi a mpanyimfo te ho a eni se wo kokko fa kokra ma behu meboa nya na ofukuro ye bi ba bi uduru ho a se amamere ne amane abaye nti no abontene kura sei abosom ene niema na egu ho nti kuro bia wona amamere o ti so obi o kana sem na wo de wo a wo fire ba bi
beto nkofo di abrono fui mon passem muntie na moajeje Ghana yade kakraka da Ghana so ye APC dey say yade sayade o ya ne ba kwa kofa biko yare so ne ba de APC nti da bia no eye kurokura ne kuro no yire ene wonu aba mama Kaakyire me baba kire wo say eniema a ekoso sa abrantie be friend se ho ahi ene sa na hye de sa akoa na ogina kire no IGP wonye wadwuma owura dampare wonye wadwuma oto wadwuma no owura dampare se sa nkrofo we da so te ase a ya de anya agimambadu o sabi for se de agimambadu o me report we ama wo because me nti wonya ne hwe na mo se wa wo ye police panyini papa wo ye adwuma de wo ye bi pa nti se wo ye adwuma na obi timu gina abontene ko gina sebe nya abontene hunu asante ahemfie ebu nkotodwe se na nama ne kwane no nkotwa wo hempon te se wo sabi for se de ya agimambadu ni timra na ba ka sese bi kuma se abonte so abodamfo beguo abema entwitwa beti kura mfa mra wo police panyine wadwuma ne sen sabi obodamfo kura da kuma se abontene ba ka se abema enkotwitwa beti mfa bemra enka wo wadwuma ne sen emra wo ho saa odofo wo saka video ya shefa mawunia owura dampare na frɛ wo ewe sesa adwuma wo ya magana fo nyina hu sesa abema na ba bi ogina ka asem no enye otumfo se etu ne soma no so ne soma na wokwa ba ma no ha no behu ewe se wudi hu dwuma na to wi ase graphic mo obi ate se sa ba ma agimifo no one sa ho ahi na wo so agim ene sa nipa no ono so gina chi ono so agim no se se woni pa bi no agimi sam nko a o agimi sam nko a ne be dia sempanyifo bi animonyam we na wo ye no wo ne sa nipa na bi a we akaseti a wo hene no wo de na ho na ogu hene ni wase ohena kaseti a wo hene wo na wo so gira ho agimi niama na wo ye no na se wo bi ti sa asem we se ohene kura no de obi nko ketire mfa mra na ne nka wo nko hye tokrom se na na metima ye ti ka kotwa fa bre na na otumfo se tu mfa nkire sa wo so asoma ne dom ama ba kwaye sei bedase onsa kan sende fa mawunia aha de wo ba eye boza ye twatwa nsem no ne ye duedum na oba tuntun se yu simu gere ne ma betina se ne ma jai ne se buya eye obi nima obi kire mama Kaakyire ne me pa chew subscribe share video no na like enso na obi afa mane nua me pa chew da ye nkoye nim enche dwumadi ahoro bibiri bukwam eba bejemu eye beba na dwonkomo ye be kire ye ho asiesie eniema bebre na dienya kwa ye be fa so ne ye mama ya ne meme ya tena ni nyina ma hyehye niema egwakwa mu o man papa yi ye eni jama bada honoma enche me dwumadi aha no beti se buroni otutwi aha enche bia beti se me mama Kaakyire buroni tifie ha na okatwi and yeguso ebeba so live ti yebedi ntitimu no na ma Kaakyire wo se choose vidazin bye bye.